Justice for Akosua Serwaa. Passenger nkwa. So mu nja na ma me ni ekura. Eno ne ye hwehwe. Ade. No ai, onjai. Mo ne ye hwehwe no. Ade. Papa ne nua ba afra se wa anwale. Passenger asante amamle mu no. Oba ya wale no ne yekuna. Na obi ani ho a na busua kopa acho. Na oba wo no abe yekuna. Na chinchi na atwa no me wo ne Mrs. Enti wono a ene ye tan na che no nti na me wa ha. Ebusunya for me mo bibiara akwa ba e de ADUMASA TV eso ensema asese ne ye trendy wo media ne so asese ne ya to din eye social issues ana ene medibi eba besomo media ne amaboat ma George na obetimi afreme amaji na mejo so kama pam na ene de ndie ne ma na e trendy wo media ne so asese ne ama media no fa ba bia na no ana asese ne e koso me fiti ase dia na ye dade Lumba ni wechi no sese ensem bebre na abobaba enam ne yirenu mienu asese ne yire panyini ayefe ne Akosua Serwaa asese ne yire ketoa ayefe ne odobroni sese ne dade Lumba wo na chi no ensensem bebre na eboboba ni nyina ne se yire panyini ayefe ne Akosua Serwaa twese wono na oye yire asese ne dade Lumba wone ne mienu eworeye ewo German memu ho asese ne omo awore no ewo nkratem enti se ni kunu dade Lumba atofoma enya dia obema kuma ayefe ne odobroni no abeye kuna sansem we enam so ma asese ne dade Lumba yire panyini Akosua Serwaa e the court injunction eto dade Lumba eye no so abreko asene dade Lumba busua panyini e de eye ne kohye ye 6 December ana oye na adwen sen ko beyi dade Lumba aye omodehie no na asese ne omo akra na chikwa e woye baba yara stadium na asese ne nka 6 December eye no ebasom na busuafo enra da na asese ne court injunction se Akosua Serwaa a oye dade Lumba yire panyini e de to dade Lumba eye no se won pene se 6 December no ebusuafo enye ni kunu dade Lumba na kase omonkata na chikura no saasem no ekopie mu oye high court Kumasi high court na zene saasem no ekopie mu ewo ho na enra dade Akosua Serwaa na ono ankasa entimi amepie mu oye high court obi na ensu ni nua panyini aye ni twotwo mutwo ana begina mu ye dai ema no na enra dade omukopie mu oye court na asem asese ne judge no edit udwane se ebusua panyini eye dade Lumba ebusua panyini no enko no nko siesie asem no na momo siesie asem no wi 28 October omonsa embra court obi na won hwe asem na wokan se dade Lumba ebusua panyini enko siesie yire no mienu entem no asem no akoda din anase egoso ewo ho enti eno adade omukopie mu court etu asem no e de akwa 28 October enti 28 October na sene mo besa akopie mu ye court hobie na busuafo enra dade pewani ne ba behwe amafo bebre na ne bodom pem ekọ ye Kumasi high court sene bebre na ejina Akosua Serwaa echi sene ensem na bi mu keka ne kra ene enyan na ene ensem ebi mu ka ne nyan ne se eye odobroni asese ne oye dade Lumba yire Kumasi sene wanye ne ho ade no onu momu na sene amanfo mo tai Akosua Serwaa echi ni ka se waje eye dade Lumba nkwan ye de every ne ensem asese ensem mo keka nyan se odi eye poison ana aye de ede aje eye dade Lumba enkwan ye de every ne ensem na na ma amenity ne baabi na sene odobroni ebeji eye ni kunu dade Lumba ana wie ye wasan je ne nkwan every ne ensem enti we ye ensem asese ne wo mo enu ada mo kopie mu ye court obi mo tai eye Akosua Serwaa a wo ye dade Lumba yire panyini echi no we ye ensem asese ne na mo kan asese ne e trendy wo media ne so a enya asem ketwa kwam enti se ne lawyer e kan ye se 28 October ebusua panyi eni omo aka ensan be pie mu court obi na asese ne wo hu asem ne pumasibre se wo kan se omonko siesie asem no wakosiesie ama bibia to din anase still na egusu ejina de ejina na busuafo enra da asese ne Akosua Serwaa asese ne wodaso wa akwantuoma wantimi ambepie mu court obi no ne nua ba asese ne obepie mu ewo ho ebegina mu ema no
ɔde nsɛm bi etu dwa moma yenkotie embra Missy Balono, Bema, the woman here was Serwaa, yet it's here and Fantinita, or no dimeti Bammy and Sapra. Then I mean me and in the garden, that was some Benjamin, let the air cobian, Mitia be. Let me put on a pomesi bread, you will put some who are someone that to me I can come. Intimate by, you know. The Jilly more proceeding, you grab us some on slow run. They buy me baking a mamma, Mimi Akosua Serwaa, say, Mamma, come. Oh, Mamma, Mamma, it's nasty. Aye, indeed, sanity. Yes, sir, I said, Mammy, what a woman, Mamma Akosua Serwaa, where you, Mamma, ba, no papa. Why, I met papa. Yeah, papa, the Kwame boy, or to see I'm Fantinu town. And one Akosua Serwaa, you want a toy. Now, Mimi, a penny chair. Obey me to my baby and sack. Aye, me never yet. I can't cry, me yet 72. Aye, into Serwaa, or you mean you come up. A form will put time you could have got Serwaa and the bread in chair. What a woman, we are a jammer, sending no see a casse, we are a jammer. And now, and I say, Emra and Silly by say, and I will see a cassa, a pussy. Oh! Mimi Akosua Serwaa the can or dot or was a top. And in the BBM on or passum, Copy said, Brakura, no, while you were clean, and say what I would do, clean. So, corn and chair, grand one who clean issue, or than any tetrama, cup of food. And see, or you will be an little wood, or pepper sabasayet. Or passum Akosua Serwaa. What a Roma, and send a pussy, a dear no country, Ghana for the Mabuno. Yo, Nadia Massam Tia, Name can say, O Temwafua will teach you Mukran. Sabia Bru, Mehan and Naya, and Sabia, who are Kotokoniba, or your Santiniba. Now, okay, be said, Lumba, you will be a Sabio, we are singing, you don't, yeah, you. Etin who sama ba onso wo gina yie ni tie mu an na sam kan se yenko fie yenko fade kuma sibre ba bi eda no yemfanto masundue mra na sundue ba de a empani se na fie chi ni abofo no on 28 no yen samra na sabre no na sundue ma de a eni asam na kwa nyina egu nanim obehu ni obeka fa na sabi ebru otemuafo so opasundue na wo wose ekrom ni awu besuja wo na wo beko wo be ya basa enti yenyina Ghana man so ye pasundue enti Akosua Serwaa ni okuna asem a bene ni bekuma yi asabi ebru obeji ni kuni asem a aba no yesre kuma se menyina so obi anya kuma toyemu Yemfa odo ene kroye emfansiesie na sundue mra no ma Ghana ye asundue yempe basabasayo ai da was say wunya brema na yo me ye twetwe nkobo na wasemba kotia wa ye de ma wo anase wode kono ene afutu a wode ama Ghana fo enyina soso no se atembuafo panyin na se ohia asundue na mu papa ma se mo ye ejama no wada ma mu nyina mu kohyia ye no mafra mu nua no ene no edi nkitaho bi efa onche sani atia ne se die ni di nkitaho ne bra okunu no odi ne first anniversary or di ne birthday no hwese Ghana man eni kumase man ebre bi ba ye eja asam o ni nua yi nim editor no so yanso sinse ni nyankopon ti atintin ebre bia ni ehia yasi Akosua ema bibia ha wotu onyame ni temuafo sami mi kunu Lumba betimi a poison na jani nyina che nyame nsa ebre so ya mi kunu odi na woda no nyame kasa fa ni mu ema wo ka bibi se meyira Akosua Serwaa me chire bremu na ho ba asem na newi asemane Ghana man yesa meyire na poison me nanso
me yira Akosua Serwaa onya sa bone ne da onya me wo sa me nua no ho enti ano no ena me frɛ ni frɛ brochimem nam si Akosua ne ukunu wa gu chire o enti mi di chire gu so ene Lumba se sani awoka so Onyankopɔn de opa no kore wo bedi ama wo ene wukuna onyame adi wasama ama wukuna pa maka ni wo wiase nyina anim sa wo ntimi nya ne saa bone ne da na mini Akosua Serwaa asam o kan se asidan ko Onyankopɔn a ode ne ho ato ne so enti ebusuafo we yen sema asese ne Akosua Serwaa nwia panyini asese ne obegina mu ma no ode abetu dwa ne ensema okanya se ne nwia Akosua Serwaa de oye obi a won pe ne ho asem se ne ehwe video no ai na se ne date Lumba kra ti ase no so ne kunu ne nya asem kra na ne nwia na kata so mbe so obi a be hu no wone ne kunu ne mienu asetene ne mu enti we yen sem bi asese ne na Akosua Serwaa nwia panyini okogina mu ma no eka na osanka sesesi a ne lawyer ne chese opɛ asomdwie enu ti na osi abusua panyin no enkosiesi asem no enti ene dade Lumba ejiri panyini Akosua Serwaa ne nua ne chese lawyer ne chese opɛ asomdwie mo so asomdwie enti hwe na Ghana fo mo won chen asese ne mo susu jeguma asese ne asem no yesi mo kosiesie ama bibia atodi ne hwe na obi ansamba media ne so ambeka ejanye de enguma ma asem no ansa anko animu biem na sesia ne de mo chese omo pa asomdwie enti se ne judge no eka se abusua panyin no enkosiesie asem no sesia no omo agye atum se omo ba kosiesie asem no na sese ne bibia toto ne din se ne beya ene 6 December no date Lumba abusuafo no betimi ayi no na ne omo akata na chi kra na abusuafo date Lumba ho nsensem we ya abanamafo bebre na ato omo sentidua because media ne so ebi mo kura keka sese wo mo esis no sese bebre na ato omo sentidua ekopem se eye gospel musician aye feno Edward akwasi boaten ono kra no dade Lumba ho nsensem we ya sene wo free mo ne yiri no mienu chile wo media ne so no ono kra ato ne sentidua masisi ano de abetudwa se eye wono ankasa ne yiri no obejai no kra sana sene obeti nanano wese do aweti nanano wese do efise oso onpese obekoso ne yiri no ayede atna na bi obefree mo no ni wachi no ebeye basate se de dade Lumba de aye to see wo gina dade Lumba de so no nso no ode agya ne yire ansana sene obefree ma wayede wafrim enti ebusuafo we ye social issues as sene ye niema trendy wo media ne so bi ana enne mede ababe som na me se toaso dia na sese me de mu ewrem eye obi a woye rapper sese ne obone ho modern ye pa e woye music industry man ka efri na nanka wo ba sese ne ne wo fefe e banka kanka na ne me kan na ye hwan din na mebo eye yaw talk din na mebo oya brand e bia sese ne wo sha ase no eye 2020 enwum bi odi be bo mu sese ne enwum ni din di sorry asese ne ye be sorry aha sanyum no eye nyum asese ne ya talk e de baye na that time na ode baye na ya dia sanyum no ebeji din pa enya sem keto akwende wo fa media ne so bi ebo sanyum no na nu na asese ne ya talk de abetudwa se sanyum na wode baye ye sorry asese ne ode beji din ode nya fema asese ne Ghana fo obi attention ekọ no so no ya talk chese that time no enkofu a na omo wo ne nchen asese ne onya afemu no asisika kakra eba ne nsem no enkofu a no wo omo wo ne nchen asese ne sikai ebi omo pia bontin a ne nanfofo otobi mawe no otobi amawe osisesi a na ne femu no eba afom a Ghana for attention enshedan dini Ghana for attention ensheda enini so no sesi a no ohwe bonkum ehwe nifa ehwe nachi ehwe nanima sankofo no hu omo biem osi sankofo ni nyina ye dey ajila na ya togo chese eya dia se ye ne wanu ne ho osi se nkemre betimi asansan na chi bi ma enkenya dia
obema manfo bebre kwan amana ya de abenum if is oche say amanfo bebre na wo mo kwan ema wo benum ana ye de born from ti ya togo che say e ya de a wonu ne ho yie pa o sisi akwa sankofo ne ko mo mfre no o si first ne so de na sankofo no mo frɛ ne papa na nso sisi akra de sankofo no ni omunyina wanye de won hu baabi o man ye de omo afa nti we ye nsem asese ne ya talk asese ne na wo ye rapper nke fe na ofiti ase abanom ode aba beto abonte na busuafo se ne ye kan se usika edoso ana se wunya sika wo wadofo ba wonni sika wonni adofo yemfa ya talk de enye futuo se wunya sika anase ukọ wanimu wa braboma na wahwe wo mo a odi wo mo bede ebeben wono efisenye obia na eben wa ope won koso obi wo ho a oben wa ne tim adwe ni nyina ne se ebia de wo ye na obebo wo fom e wa brabom se ne be ya ebia won ne bede ebeye pem nti wunya sika nipa a wode ne beben wono na wahwe ye anase wunya dible bia enye nipa bebre na wo so mo kwan so mo nye de omo ben won se ne ye ka se etire nye boyfriend ni apema ye de ahwe wonni enipa tiri mu adwene enti abrabo no eye susu efa wo mo a wonji wo mo ndi anase susu fa nipa bebre ye de eben wo ye saa de na ye na wadwene ho mienu aha ana brebe makwan ema me di social issues as se ne ye niema e trendy o media ne so a me di bi ebeso mo no me di ebesi media ne amaboatma George na obetimi afreme amagina mema remfi se obe like video no comment na wa share aha eye ADUMASA TV makramo ye be share biem Yeah.